Genesis ti eduasamiensa. Na Jacob ma na nisu huni na hwe Esau reba na marima ahanan ka ne ho na oche ne mamu ma Lea ne Rahel ne maawa baanu no na ode maawa no ne won madi anim na Lea ne madi ho na Rahel ne Yosef di akire na ono ara de osne di won anim na obo ni mu ase kɔ fam imprenson de kosi se oduru ni nua enchen na Esau tumrika behia no ye no atu na ode ni trito ne kon ho na ofe na no na wosun na ọma na nisu hunu mma no ne won ma no ọka se hwanu ne yenum a ọka wo hu na ọse eye ma Onyankopɔn de adom wakoa na mawa no twipini wone won ma na obubọ won mu ase na Lea nso ne ma twipini bobọ won mu ase na akire yi no Yosef ne Rahel twipini bobọ won mu ase na ọka se na edom a mihia won yi ase ne sen na ọse sɛdeɛ ɛbɛyɛ na menya miwuranim adom na Esau ka se deɛ me wɔ dɔɔso me nua ma wadeɛ entra hɔ ma na Jacob se daabi da mesrɛw sɛ menya w'anim adom a gye mayɛyɛ deɛ a ɛwɔ me nsɛm yi na w'anim a mahu te sɛdeɛ obi hu Nyankopɔn anim ɛfiri sɛ w'ani asɔ me mesrɛw gye nhyira a ɔde abrɛ wo yi ɛfiri sɛ Onyankopɔn adom me na me wɔ ade nyinaa na ɔhyɛ no na ɔgye na ɔka sɛ ma yensim nkɔ na menni w'anim na ɔka kyerɛ no sɛ me wura nim sɛ mma a wɔyɛ mmara ne nnwan ne anantwie a wɔma nufoɔ ka me ho na sɛ opia wɔn dodo dakoro a nyankuo no nyinaa bɛwuwu enti ma me wura nsi ni n'akoa anim na me deɛ mɛnante brɛbrɛ sɛdeɛ mmoa a odi m'anim ne mma no bɛtumi de akwasi sɛ meduru me wura nkyɛn wɔ Sea na Esau kaa sɛ ma menya wo nipa a ɔka me ho yi bi na ɔse na wɔnyɛ dɛn ma menya me wura anim adom ɛna Esau sane da no ara sii kwan so kɔɔ Seir na Jacob siim kɔɔ Sukot na osii dan maa ne ho na ɔbobɔɔ asesen maa ne mmoa enti wɔfrɛ hɔ Sukot aseɛ ne asesen na Jacob firi Mesopotamia no ɔnam dwoodwoo baa Sekem kuro a ɛwɔ Kanaan asase so no mu na osisii ne ntomadan wɔ kuro no anim na ɔtɔ asase a osii ne ntomadan wɔ soɔ no wɔ Sekem n'agya Hamor mma nkyɛn maa nwetɛbena 100 na osi afɔrebɔkyia wɔ hɔ na ɔtoo no El Elohe Israel aseɛ ne Onyankopɔn Israel Nyankopɔn